Genesis ti aduonunsia. Na ekomba asase no so. Esono ekomo a eba Abraham breso no. Na Isaac of Philistines hene Abimelech enchen wo Gerar. Na Awurade yi ne ho kire no se. Insane nko Misrim. Tina asase a mechiro wo yi so. Tina asase so se ohogwo. Na medi wachi meshura wo. Efiri se wo ne wasefo na mede insase nyina abema mo. Na mama entama meka waja Abraham no agina. Na mema wasefo adore se osronsoroma. Na mede insase nyina mama wasefo. Na wasefo mu na obeshira asase so amanaman nyina. Efiri se Abraham tie mine. Na wodi mi nsiesie. Memra nsem. Mashedie ne memra so. Na Isaac tena Gerar. Na ehofo no bisa no ne yere ho asem no. Oka se. Minuane no. Na osuro se obeka se. Meyere no. Efiri se ose. Anya saa Rebecca nti ehafo bekume. Efiri se ne ho yefe. Na ochere ho no Philistines hene Abimelech hwe mpoma mu hunui. Na hwe Isaac ne yere Rebecca ridi agro. Na Abimelech frɛ Isaac se. Hwɛ ampara oyawire na yɛda na wo se oyeminu yi. Na Isaac ka kyerɛ no se. Efiri sɛ me se anya saa nintimewu. Na Abimelech se. Ɛdeɛ no wayɛ yɛn yi. Ɛka kuma bi nanka ɔmayi muni bi ne wɔyire dai. Nanka wodi musuo aba yɛn so. Na Abimelech hyɛ ne nkurɔfo nyinaa se. Di obeka obarima yi anana yire no wuo na obewuo. Na Isaac dua wɔ asase no so. Na onya no baye moho oha afinhyia no ara mu. Na Awurade hyira no. Na obarima no yɛ okɛseɛ. Na ɔkɔɔso ara yɛ okɛseɛ kosi sɛ ɔyɛ okɛseɛ para. Na onya nwankuo ne anantwikuo ne nkoa pii. Na Philistines ani brɛ no. Na nsubra neja Abraham nkoa tutu no neja breso no. Philistines sisi ni nyinaa de dɔteɛ hyehyɛ no mama. Na Abimelech ka kyerɛ Isaac sɛ. Firi enche kɔ na wo tumi dodo sene yɛn. Na Isaac sim firi hɔ kosisi ne ntomadan wɔ Gerar bonhwa mu. Na ɔtena hɔ. Na Isaac sane titi nsubra neja Abraham breso otutu ya Abraham wiachi Philistines sisi no mu. Na ototo ni din sɛdeɛ neja toto ye no ara. Na Isaac nkoa funu bonhwa no mu. Na wohunu masuo abura wɔ hɔ. Na Gerar moahwɛfo ne Isaac moahwɛfo di so aprepere ka sɛ. Nsuo no yɛn dia. Enti ɔfrɛ abura no din Esek. Aseɛ ne ɔham. Efiri sɛ wɔne no hame. Na wotu asubura foforo. Na ɛno ho nso ɔprepere. Enti ɔfrɛ no Sitna. Aseɛ ne aprepredi. Na wotutu hɔ kotu abura foforo. Na ɛno deɛ wampere. Enti ɔtonidini Rehobot. Aseɛ ne pramaso. Na ɔse. Afei deɛ Awurade atre mu ama yɛn na yɛadɔre wɔ asase so. Na ofiri hɔ kɔɔ Biaseba. Na Awurade yi ne ho kyerɛ no anadwo no ara kaa sɛ. Menne wagya Abraham Nyankopɔn. Nsuro na medi wachi misura wo. Na makɔ Abraham ti memma wasefo adɔ. Na osi afɔrebɔkyia wɔ hɔ. Na ɔfrɛ Awurade din. Na osi ne ntomadan wɔ hɔ. Na Isaac nkoa tu asubura wɔ hɔ. Na Abimelech ne nadamfo Ahusat ne ne safo hene titire Pikol firi Gerar baa ne nkyɛn. Na Isaac ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Ɛdeɛ nti na moaba me nkyɛn yi. Sɛ motane me na moapam me afiri mo nkyɛn. Na wɔse. Yehunu pefee sɛ Awurade di wachi. Na yɛse mantam na yɛn ene sɛ yɛne wo ntem. Na ma yɛne wo mpam. Sɛ worenyɛ yɛn bɔne biara. Sɛdeɛ yɛanka wo ni ayɛ wo papa nko ara. Ni agya wo kwa asomdwie mu no. Afei wo ne de Awurade ahyira no. Na ɔto wɔn pono. Na odidi no moe. Na wɔsɔre anɔpatutu keka ntam kyerɛkyerɛ wɔn ho. Na Isaac gyaa wɔn kwan. Na ɔde asomdwie firi ne nkyɛn kɔe. Na da no ara Isaac nkoa ba bɛkaa no abura a wotuiɛ no ho asɛm sɛ. Yɛato nsuo. Na ɔfrɛ no Siba. Enti kuro no din de Biaseba de besi nnɛ yi ara. Na Esau di mfirinhyia aduanan no. Ɔware Hetini Beri baba Judith
ne Hetini Elon baba Basmat, na wɔhyɛ Isak ne Rebeka awerɛhoɔ.